Alright, good morning. Morning, Sir John. Na ready me krasa boko ananye boko mpu. Na what to say? I'm pretty any boko. I'm yeah, mommy on the presidential candidate for Ghana Freedom Party. Yeah, mommy Akoma. Abusuapanin na sisi amene Abusuapanin abusua omo kendi no abusua etwa sia na ne bae no aye ejajo ani tuntum yekeni se ena na bi ni na ntie se ya maame na fu na se de wo ni no mi de na ya na ya pre en kasa keke ye pese nya the sources ni exclusive na sana ye dia tuga nti se be ma de achina ya be chie musi ya ba obusia ni wa ba be bisa nti hu ni nam kuma ekoso se ya maame da ya wan sorry no etisa na ba me Abusuapanin no abusia ni D.E.A.D komo en oma confirm ama se bi si chain na etisa na se be ya ni ndeze ni Abusuapanin na mabona mani ama. Yes, but before say you Abusuapanin be kasa no hemfa pot na wo sisi ai we also a tears na matifu hu ba for clarity sake we were Greatia and we were ya maame atwa donkor Abusua fi sisi e na Abusua fi ni wa ye kase right enti ma ye Abusuapanin kasa na Abusuapanin emwa ye mo nchiri mu kakra Abusuapanin Mira. Hello. Mira mache. Na me dia wa hini. Oh, we dia ya mabusuafo nyina ya akọ. Na chese mo ankasa manya antie no free crime. Ye betimi abusuafo betimi aka. Say amane na ba. Abusuafo bi wan crime. Nti ye akoye ni. Hello. Mbecho mitio pa. Ebi koye ni nwa. Nfa nse be ahomatifo kroku no wo fi ebi nkanse. Baby ayo maame egina no. Onyina yie. Nti ama wo mu de no College Hospital wo Accra. Nti ampa ye ni a doctor so kasai. Doni ye se si no. Omo egina wo patient nti. Benya botele ma omo. Nti chire no ona musa so se de bi atutu yara wa mugina no so nti ano pano ti enwa eno kroka na jo ona musa so back yo me kwaro ko waje ala Roach Hospital no che sa ko ya we so mama ani bi so mama Abusua no pa ani se satan so na adi asa nti afena ya da ma adi atia ya hu se ampa ya maame no waje mu si se mutu se AKUA DONKOR Ghana Freedom Party AKUA DONKOR waje ma aye no kure ni amika se ne bapani ne Abusuapanin na ya kukia no fa ya brefo wa Abusuapanin na ya churchia nti se mutu ya ade bosi ne muka aye asemu mu no kure ana me ne bapani ne kan twenty Abusuapanin zukia onu so be fufu e dia ma before say Abusuapanin beba mu no na wone ne din komo bra no say wo ye ne bapani dia na wone ne din komo ne din komo pa na wo complaini ya de bi ma ye de no ko de tie ni ya ntini ya de Abusuapanin ni na bi enu onu ma ya tini ya de say ye maame no wa yale even yes crazy cancer kula nti dia ni o fe ya ka kire se ye maame ni ni na ye nti ya wo mu bi no College Hospital Accra nti afana ya doctor from o pretty na ana na jo be 10 o'clock o bu fa fe back se ye maame na ji nti ya antene ya de nti na ye ya de a omo operate no I'm an operation. I'm Salmon, a doctor, in the kind. Ne ya de be ya. Ya de ne de doctor na nti bi na nti dem say. Ya de we.
na yɛ sɛ ntafo no ka kyerɛ so ɔmayɛ no operation awie kyɛtɛ wɔma yɛ awie ma biribiara yɛ okay na kyerɛ sɛ bia na anyɛ nti mote a ɛyɛ nokorɛ pii yɛ maame no wagye mu nti sɛ moka maka sɛ moanya kɔmfɛ no firi abusuapani yɛne moka sɛ deɛ atiefoɔ nso tie nti no sɛdeɛ woka no confirmation no firi abusua no hɔ ba abusuafoɔ yɛne ɛ maame akua dɔnkɔ ne ba panin ɛna ɛdi nkɔma anɔpa yi na mpakyɛ wodin de sɛn akwasi baafoɔ na wo nuanom ɛyɛ sɛn ɛbɛbusa sɛ maame akua dɔnkɔ na ne ma yɛ sɛn yɛyɛ nsia na mmiɛnsa firi mu aka mmiɛnsa Akoma FM 87.9 Kumasi. Enti ne mfie no mo abusua no ne mfie no odi mfie sɛn ne maame no bi ne mfie no di nyame anim meka sɛ megyina ha ama wo ne mfie mu a na metwa torɔ kakra ne mfie no ɛkɔɔ ne mu deɛ ɛkɔɔ ne mu deɛ kyi sɛ yɛwɔ fa mpanimfoɔ no ba na amofoɔ yɛ baake a yɛde ama mo enti baeɛ ne abusuapani nkasa menim sɛ nneɛma no bi wɔ hyehyɛeɛ ne deɛ aka nyinaa no abusuapani ne bɛtumi de ɛno ama yɛn na yɛmmusa nhyehyɛeɛ a abusua no nso so ɛbɛyɛ ne deɛ aka a sɛ abusua no bɛkɔ nkran anaa motwɛn na wɔn a wɔn nkran no nso so aba baeɛ ne abusuapani nkasa abusuafoɔ Akoma 87.9 FM nkɔmmɔ yi a yɛdi ananɔpɛ yi yɛwɔ adweretia hello abusuapani ma kyɛn mira nyame adom nkɛyɛ na awerɛhosɛm yi na ama sɛ sei Ghana nyinaa ne me ankasa megyina ha maboto paa na mira mpakyɛ wodi ne yɛ sɛn 87.9 Kumasi. hello abusuapani na mbusa sɛ udin nyinaa yɛ sɛn mepakyɛ abusuapani na ne yɛ apoku aduan na na nka mbebusa sɛ abusua bɛn aduan na abusuapani ɛwɔ adweretia na asɛm yi mpakyɛ wote ne brɛ bɛn na sɛ na abusua no nso so asɛm yi baeɛ mo ankasa mo hyehyɛ sitiɛ maame koraa no yɛante ne yadeɛ ɛne yɛante sɛ biribi sɛ ɛbɛkɔ so ndie ɛna anadwo bɛyɛ sɛ nombi ɛna yɛnya nteteɛ sɛ maame no yɛfiri yɛkora busua no kwa na yɛwɔ no sei na maame yɛnte ne nka yɛnte ne yade yɛnte ne wuti na afei ɛdɛ na maame yɛtumi ɛfiri mu atoma ne nti okay me so ampa me so no gyina so ahomakye no anadwo no afrɛfrɛ abusua no mpanimfoɔ no abɔbɔ mu nyinaa ma ne nti na ɛkorɔ mmom wiase ne mfama mu deɛ nti obiara nka mfie meda metiɛ no mena mabobɔ mama no nti obiara nka mfie kɔpem sɛ adeɛ bɛkye ɛyera radio bɛka me ayɛ dɛ ampa adeɛ kyɛ no pɛ sɛ yɛsɔre ne sɛ ne nyinaa koraa ba radio wodie tv koraa sɛ yɛte no wɔ so sɛkatɛ no frɛ ma ahomakye bɛɛ menim tam yɛa nɔpa no sɛ ɛkwan bɛ ne yɛfa soɔ nkyɛ sɛ ɛsei no na daworoma yɛdie no abɔ mbututu ntina daworoma yɛade hyɛ no bi wɔ nkra hɔ nti no ɔmo nhwɛ na ɔmo mmoa yɛade hyɛ no hɔ na ɔmo nkɔpɛ no kora berɛ baabi ɛma ɔmo nkora no ma yɛ na abusua nyinaa bɛtua wie a na yɛntotua na bi bɛsie biara yɛafrɛ ne no kɔ yɛbɛfa so ada sɛ maame no yɛbɛfa no firi hɔ na ba ne hu ɔdaworoma agye sɛ saa hyehyɛeɛ no deɛ monya abusuafoɔ no nya nsi gyinaeɛ ɛwɔ saa hyehyɛeɛ abusua no nyinaa nya mbae okay na yɛbɛbisa sɛ ɛda atwa to a maame akua dɔnkɔ ɔbaa fie ɛyɛ bɛda bɛn na ne nkɔmmɔdie mu no na ɔkɔmpleni sɛ bɛɛ 3 weeks mu ani bɛɛ 3 weeks mu ani 3 weeks ani ɔbaayɛ nso wankɔmpleni sɛ yadeɛ bibi ha n'adwen anaasɛ wankɔmpleni yadeɛ biara sɛ wɔyare
enti sesei no abusua no soso hyehyɛ nyinaa no enya mma enti ye na ayi ne ba no ka sɛ ne fie de agye sɛ mo ampanifo ya nam behu wodi mo ni keka bɛɛ ne fie bɛɛ sɛn nse fan sɛ ne nyinaa bɛɛ aduɔkono deɛ bɛɛ 90 years ai ne sɛ okobi na mira ma yɛbɛsa aba hɔ bio na yɛne mo adi nkɔmmɔ